Indian movie na wɔn de twi to aseɛ. Dabɛn na ohun yɛ. Ɛmɛ afei na wahu. Dabɛn. Afei na ɔde aba. Speaker of Parliament 4 years, yɛtwi momomo momome kɔɔ Otumfoɔ fie, wɔgye yɛn ɛde ɛhyɛ Bantomahene nsa. Yɛse saa adeɛ na wɔn yɛ no ɛmoa yɛn, nti yɛnka ho asɛm. Otumfoɔ so ka kyerɛ yɛn sɛ wɔma wei wɔn tena aseɛ no, wɔn ka kyerɛ yɛn sɛ yɛsusu yɛyɛ sini no a, yɛamammerɛ no a ɛsɛ yɛfa so yɛ no aka amammerɛ no, ɔyɛ nyɛ dɛ yɛmfa so biribi a yɛyɛ bia yɛtumi yɛ akyia no. Ahemfie yɛtumi ma ɔhene sɔre ko ntɔkwa, ɔhene no ɔboro obi. Ɛnso hene nyɛ saa. Kɔnfoɔ, yɛnkɔhyehyɛ kɔnfoɔ nneɛma wɔ wiram. Yɛ kurom ha ɛhen ɛna wobɛhu sɛ akonnwa bi wɔ hɔnom a ɛyɛ kɔ akɔnfoɔ akonnwa a ɛwɔ wuram? Ɛyɛ sɛ ɛwɔ fie ɛdɛm, ɛwɔ dɛm nkonnwa dɛm na ɔpue deɛ no mu a na ɔpia a yɛtu hyira agu no so. Wei deɛ yɛnyɛ ne saa. Saa nneɛma a ne yɛyɛɛyɛ no, yɛkɔɔ Nana hɔ no, Nana Abantomahene ebisabisa saa nneɛma wɔ nyinaa, yɛasɛm no ankosi hwee. Saa deɛ no a sini guo paa deɛ yɛka a ɛyɛ wei na egu no o, but nyɛ yɛ bɔ ne yɛ die beebie ne hɔ ɛdwo media yɛ a mo yɛ yi, bribe wɔ mu. Media Bribe sɛn? Sɛsi a mfa ne sɛ Because yɛn gye bribe. Mede adwuma mu ha ɛɛka, mede adwuma mu ha ɛɛka obi te sɛ ɔman hene deɛ n'ano mekyea ano no. Ɛfɛ ɔman hene hwan? Yaw Aduboakye. Yaw Aduboakye. Sɛsi Aduboakye, Aduboakye sɛsi a ɔno na wakɔ Kwame Adinkra front ayifoɔ no, morning show foɔ no. Ɛɛ deɛ ɔwɔ engine no so de sɛ tɛ tɛ deɛ Kwame Tanko. Tanko. Kwame Tanko so ɔho wɔn a wɔn de deda deda ano no ne okɔ Akra ɔman hene Kofi Asante ɛne Kwame Sefa kan nom ne ade ade no, wɔn nyinaa Wɔn gye bribe. Wɔn gye bribe. Bribe wɔn de yɛ dɛn? Deɛ ɔwɔ hɔ ne sɛ eduru time Aka one minute. Eduru nka mi wɔ aka wɔ esɔre baako o. Ayi nti yɛn to aso. Eduru time a yɛbɛto aba a, sɛ ɔte aseɛ na aban no a ɔwɔ so no na wɔn afrɛ saa nkurɔfoɔ wei nyinaa na wɔn de wɔn akɔtena hotel baabi. Sɛni the program na wɔn kɔ Ne yɛ. Titie deɛ meka no, wɔn kɔ a na yɛakyɛ sika so ɔho wei ɛbaa ebi a wei deserve 30,000 a yɛde ama no, yɛde maa bɛsi ebi a 20,000, ebi gye 50,000 so ɔho underground kora ebi gye 1 million. Ɛno adwuma na wɔn kɔ yɛ. Meba, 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 wonyɛ Kristoni nti tena ase. Wɔyɛ ma ne nkasa aka no one Tie deɛ minute. meka no. Meme nyɛ Kristo. Wɔsɛ wɔyɛ Dabi, onyɛ Kristoni. Ah, Kristoni bɛ na afrɛ nso nkɔ baabi a na akɔkyie sika ma na Ɛne ɔbɛgye. sɛ mewɔ nom sɛ na ɔmampani afrɛ me sɛ memmra. Mekɔɛ no a mepɛ wɔ sɛm ɔdwuma a woyɛ ɛyɛ me fɛ. Dabi, yɛnka ne saa, yɛnka ne saa, dabi, yɛnka ne saa. Yɛnka ne saa. Yɛama mo minister of information anaasɛ wei sɛ propaganda secretary sɛ ɔnka nkyerɛ mo sɛ kɔ a mokɔ no, monkɔ kan sɛ obiara nto aba no ɛma Ba sɛ mente sɛ ɔmo aka saa o. Ka sɛ monto aba no ma Amanfoɔ nkɔto aba ma- president anaasɛ president bi da boys, yɛnka ne saa. Mekyerɛ sɛ deɛ menim no no. Alright boys, aka o. Ɛna no 30 seconds. 2020 deɛ no a yɛtoyɛ no, ɔmu kɔhyia wɔ wei hotel na ɛyɛ ɔbaa no deɛ no, Georgia. Hotel de Georgia. Georgia. Okay. Ɔm kɔkyɛ sika ɛde maa wɔ mo. Wohu sɛ ɔmo So kyɛ. eti saa mediafoɔ no mo ɛna mo create saa nneɛma wɔ nyina mo ka ho bi.